and then they a measure production eco PM Confano Teaching Hospital. And any brisen. Yenu abema Ojokwachi Obobi ewo ayare kakra. And more was say the buan on yare no enye Ghana. Omuche say jisom de ko India. Sika here e de agi yenu ano enkwa 700,000 Ghana cedis. Nanka bibi a sini juma every tete ababedru sabre. Sanka bibi base ya mo yi foto bi nanka de amano so me yanka de no straight. Up to now yenya bibi asa. O man panyini de minim ni obetimi aye. Mesre onso yemu na omo aye nuano. It's all about Angie's Boat TV. Okay, great people. Me chill be about Angie's Boat Multimedia. Me din the fresh boy Papa J. So we share my try. So be subscribe or be like and watch share. Na obi also enya video ni bi to me a share. Ene wo hu me wa hanoma ni nyina ne se ene dey ye ne Mesdre Productions ebo ano ekopiem e wa Kumasi Confano Teaching Hospital ne ho. Ena branch ba kwa oye Kumawood actor comedian very talented. Ni din eni keke dodo na fe no Bobby. Me ne wo kasa branche edda Confanoche Hospital ne yare no emu eden pa na yekoye kohwe no me busem na chese odaye dialysis so na enhwehwemu ne nkomo ohene yire mmesiesie du ene doctors edi ene chese bebia na yare ne du no o se flying from Ghana na yede ne ko India na yekope yarehwe edema no na sika daso a ombehia 700,000 Ghana cedis, which is the scan 7 billion. Internet or Henry Messesi do any production team no echo sra Obobi keke Emma or donate sika 50,000 Ghana cedis at the mano. Na or Henry Eddie and Kobano na aye arehosem kohwe abrantia ne ho dinner or yen adwuma na ne yare nti ukohunu Confanoche ore ebehopa ntiene yekoye ekosra no ekohwe mo Henry ene ni di nkomo ema o kyerɛkyerɛ niam kakra mu e de kyerɛ o ntene mene wo kɔ journey no from Efie straight to Confanoche Teaching Hospital na wɔhwɛ hawa enkomo no ekosi e bia na woni mo Bobby yedu hɔ no ma obehu abranti a ye ka no wasɛm very funny guy mene wo ka sɛ ɔwɔ Confanoche a ohia mmoa kɛseɛ pa mu ɔden e wɔ se yɛde ne kɔyɛ India na yɛkɔhwɛ ne yare yɛsrɛ mo monka me ho na yɛnkɔhwɛ hawa enkomo ni nyina ekoya ekosiye Mama, hey, family man, I see the quite.
Abusiafo, mosomfo ohene wie mesiasie do na moteme nkan. Na ene eye ni bresem. Yenu abema kwadwokwachi obi ewo ayare hwe kakra. Na ayare no enya menko a enya nipa mienu eye edom na wose ye boa no na yeje ne nkwa. Onyumtufo bi se yemmoa nipa wa bra ote ase. Aminyima de na menkasa onyumtufo bi se yemmoa nipa wa bra ote ase. Ebre no nie yenua no na hododo no wanya problem ewo ne nipa ni. Na mmoa a wose ye de boa no yare no enye Ghana e wose ye de ni tu kwan. Enti mesre obi biara a wo hwe me sabre ye hia mmoa. Oye Ghana japade agigi Ghana nipen. Ayi ye sere ye yare ho ye hawo ebi. Enti ye besre ye boa ye guso ya starte oye member. Enti mesre mpanifo a moteme nka adofo Ghana fo a mote ye nka se onyame eto nsem na unya kakra ketua bia nsa efri eneko momemmoa na yemmoa yenua no na onya na yaresa na omeka ye ho na onkoso ndi dwuma a odi ede magana no yebesre eye Mazua production eye me production mu no wo enti no me sha ase yese ebi che wanum a na wotu bi a ebene se bi me megyina ha me kasa saa enti no mikuta 50,000 animanimu yi eye Mazua production san se ye ne na ye adwuma enti edumre we a ye ntimi nyine ma besia bi a wose ye bono e wose ye bo ne ye de gye ne nkwa ema no ne senti we eye ahyase animanimu yi de ye nyani ne senti ye de 50,000 to ase e de amano na ye sere monhwe de ma ye na munyina momo aboa na yenya bibi ne emfa ma yenua no na ontimi emfa enye de ewose woye adofo ohenewe de me de tumanim mwada Roma me number ye 0244 522 063 mommemmoa nipa ewa bra otiasie say mefa ne say 700,000 Ghana cedis mpacho an sika ye hia e de age yenua no enkwa 700,000 Ghana cedis
yesrem ohene yere sebeye na yebehu say ye ni abrenti mato ase 50,000 enye no ani odumdum yen a mekoso e de bi aka ho enti na mesre momye moa ye nua e wa bra ote ase medam ase minim say mobeti na maboa yen eye kwadwo kwache obobi ni din pa de keke mo hwe ye series na na ye no a odi mu akotini bebre awa Adum TV menu anom momye moa no kwadwo bra emi say yen nyina ye pemoa de aboa ye nua no na se ne mesika no ye tutu yen saasi ye guso kakra no menye 50,000 eye Mazia production mene Nana Ajima Bedudua ye CEO ye executive producer eno no enti no sika we ne de beto ase ne moda roma esrem kakra bia dofo bia de bebe bia momye moa no ni ntimi nye ye nua na nkwa enti me disika we esi oso na esi keke so mo from pe bank baby nto na yen hwe di nyame ebeye yen nti bajo so mbi na yaudia eni ano momye moa ye nua ye moa nipa wa bra ote ase medam ase yo diedikan me de aseda mejina mabusua anem e de aseda amanyankopon diedikan na de etoso mienu ebom mu ase e de ma ye nana krusu hene nana baabi a obia nana wonkwaso de ma ye na no pay enamoso ene ma mercy ene misdua production maboa ya no pay mama afedie ye nya hu se ye wani daso tinana baabi a obia wonkwaso na ebi nka ohene yire ene adwumayefo ni nyina ade eche na mote se press before kwa no pasore a na ye keke abusua ene de aseda ma nana ene misdua production timi so migina abusua nam ejina keke anam eda ohene ene ohene yire ene oma omubon ohene yire chi domba ha no pay eda obi biase eda obi biase mesre nyame se de obi biara de nsa besum bia no nyame ma ne nye nhira enye yedie ene nkoso ema obi biara medam ase nyame nhira obi biara All right, you know, Sabre, Mazia Productions, Ebesra, KK, Oyare, Ewo Konfonochi, now dialysis, and all that's what Sika, almost just over here, 700,000 Ghana cedis, which is 4 billion, 7 billion, 7 billion, and you know, or the other two out of when him say, Momwa, Sini for Ghana for penny for KK, and tennis, you know. Tennis, you know, Henry Kasa. Henry Kasa. me ready se me lusu me ohene yere me ready se me lusu Nana Ajima Bedudua onye ready so be lusu sana me nim say entire movie industry no obi anya ready so be lusu enti nsu fire mpaibo yeso ye de mpaibo ebe tai wuchi sesika ena yetua ena yebetimi anya wa yesre odomankuma so onto yensem yentimi nya bi yemfa moa yempagyaw na tumi trase na hwe wo ma nyame kan ho emawen ho ensu wate mensu enye ni edumre bi se ya enye ni suo eye mpaibo oti mensu yemfa mpaibo enhwe nyame wate okay nyame mechi ma woda esansa we ye nokwafo ubedi ye chi wana ni wachi ama me ni nti yenso ye na ne ye chi ma wo ye faithful to us
Ti e wo say enso ye faithful to esre nyame ahoden na hia ye be nye bi so ye betimi bia ye de beboa wo wate nyame nka ho ti e be sere ne yakọ why enwendwene so yare ni adwendwene emfa ti menwendwene wate okay Doctor, Naka 100 million says 100 million says amount no kind. What's the sound? What's the sound about down this year? Naka 100 million says 6 points. 6.9. okay What's the parfait? and the before Doctor, the number. before the name before ni nyina ka kosi What's the meaning now? I'm almost a Doctor Nakamu, no one person could be man, the number one. okay. Doctor Ohenere Messiasiego, and what's the name? Meba, my dear, you have been a media. You know, Ghana this year, and the Kojukachi, Obubi. Mr. Muna Muni no screen. It's Ohenere Amano, 50,000 Ghana cedis. Asan ya shenim crime. Say, Onyani Muda. A crime you befa so abboa ama wanya na yaresa no. One the production house in the team befa so na omope sika e dia boy mo. Sanso to South Ghana fo nyina mo nsem obie. Wa wonsem ni bi kura mpo no. Wo hwe yenua be ma ya obo no homode wo sini mu pa one person na me kura me pena sempa. Bi hu no kura no. Na me nim se ono mpo ne ba be donation ama no. Nti yesre adofo se momna meboa keke. Or a very, very funny guy. One of the comedians of Ghana, yeah, underrated, you know. This guy is one of them. And the Yamiya say, oh, here is so one more and say, na or they ever support KK. Industry for no, someone here, be a bit to me about baby, but he never to an amount, or he never to an amount 50,000. The Canada so 7 billion any year. Na yede yenua be me etukwan akọ amanone akọ akọhwe no
na ne ho etumi atɔno nti yɛbɛtɔ ne maame mesese do di nkomo kakra na ehu ɔte ne sen ebrebe na onya akwan tumi organize skin nti sɛ ɛde ba sɛ ɔde ba bɛboa ɛyɛ abrante no nti no yɛwɔ ha sɛ yɛn nso so yɛ magana fo ehu and this boat production this is the Fresh Boy Papa J yes yɛ bɛboa na yɛn nso yɛ magana fo ehu de wɛ abrante si ha adwene ne de ano den so obi amehwe me ma ba be show na fa kotoko ba be show onye manu wana sa what ase 0553 and Oklaila 0541 16 83 87 Elliot Wache Elliot if you are fine what's mama kasa ne dos nto mbeto aduane ama no wadi na wada wate ai okay Elliot bye you funny sika na man Elliot hu ohene yere do hu ne wanyo oyare so ase onyo Elliot Giscano Kenya entino sabre nti ohene yere nyame hia no pa adoya oye ade ama no nti ohene yere ewi na ni security for no so interest kakra nti we de ohene yere kɔ no kwekwan ye bɛbɔ so kakra na yewe na yere we de dedika ne ye bɛda wase pa nyame hia na eba ne sɛ mi sɛ sinifo de nka mo dɔso ka bibi sɛ ne eba nke bi hu sɛ wo ne unifo no bebre bɛka ho anka mo bɛba but nko an so na waba bɛyɛ adoye kɛse a ti sɛ enye sɛ me nko a sɛ ne du baabi sɛ ya ɛyɛ ankorankore afei na yehia moa ne kɛse na me nuanom bebre ya dikan abɛhwɛ no obɛda ha kyɛ me afei na meba yate ho niema bebre and platforms so adofo ni bebre so donations de ma no sɛ ne maka sɛ yɛ nyina moa no enti no enye sɛ me nko a na maba actors and actresses no bebre aba abɛhwɛ no enti na me nso me ba me nso me dia me beye enti ye bompa ye boa esre nyame sɛ sika na omo pɛ no ye betimi anya e de ama omo sɛ bɛyɛ a omo de ne bɛkɔ ama na hoto aba no watimi abɛka ye ho na ye ne no ayɛ adwuma modwuma mo ye prepare ye ka sɛ do sabre a na akoye sɛ ye donations ye physical kakra na nka bibia sini dwuma every tete aba bedru sabre sanka bibi base a ebia organization bia 5 pack ebia gafka ne association se wo mu no nka mo yi photo bi na nka ye de amano so ne nka ye de no straight up to now ye nya bibia sa me da se ene sɛ yadwuma na ayɛ no akoye tuto bibidie na fan ene niema bi ɛwɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yenya no yenyae esan sɛ yɛbɔ aban bɔbɔbɔ a ya na niema bi ɛwɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yenya fans ukwa abroche ni ade a omo fans ni niema bi a omo de ma actors and actresses and I say creative arts efo but yen ya ha no yenya sa akwanya no na ya de yesu ene ya haw akoto omampanyin anim government enye waban we ana aban a watwam ewo ho ache but yenya moaye bia enu ntina se ye ho kire ye ya yenya fan because ammoa na ebetimi afiri aban mu aba no fan na ewo se yenya no yenya ene yenya bi ato ho na kina obi enso kɔ ɔhaw mu a yenya mefa ne se government workers amu yeye se bidu ba bi omo ofoto a bibi ba omo timi ekom ana yetimi bua sa nipa ni bi yen ni bi eno na yakoa mfie bebre abepem nen ti se ubisa me se yeni fan ne ade a yeni bi na ye fight se aban bi ebetimi aboa yen eno na yeguso aban we na ba ya wadwene ye ho kakra a wadi bibi kakra to ho ama yen se yebetimi de aye bibi nanso enyansipi waka ayenhuni enti no meka se ono na atu anamo kakra de ama yen enti no me gina kwanya we so na masre se
mmoa biara wɔ hɔ de bɛboa creative art a yɛsrɛ wɔn ɔmo nhwɛ mmoa yɛn na duru mmerɛ bi sɛ ya ayɛ ana ayɛ anibrɛ. Nyamisha pa, Nyamisha. Brent is obi a yɛka comedians ɛwɔ Ghana ha pa. He's one of them. But Omar directing no. Me who knows this guy, very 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 good. And such an actor yɛntimi hwɛ sɛ yɛbɛ Lucy no. Is a hand for pot and almost on between na kwa bibia ma. Sesia no komo a me tie ne ye me afin maba. Me ne doctors ni bi edi nkomo. E na me bisa no omo che sɛ gye som de ne kɔ India. Nti no kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛkɔ India no ɛno ɛna sese yegu so a yɛpɛ. Nti obi a otie me ɛnyɛ sɛ wo yɛ actor wo yɛ actress enko a sɛ bi wo yɛ Ghana ni a wagigi wani pen yɛn ɛne yɛgigi nkrɔfo ani. Nti yɛbɛsrɛ me srɛ firi aseɛ akɔsoro akosi ɔmampanyini so sɛ ɔmampanyini de minim ne obetimi ayɛ sɛ wɔte asɛm yi a mesrɛ ɔnso yɛ mu na ɔmmoa yɛ nua no. Ayareho na nka me pese mama san si ne number no so bi ho be so odi bibi be si ne so biom na waba be ye e de ama no obi nya kwan ma nti mo me we de minim se ya me be hu no kra me kwa na me ra ho nti si wo number no so bi obi be odi bibi si wo so na wo san e de beboa ye nua na nka wo number no. Me number is 0244 522 063. Mami njao den am say ye be san so asan ba bia be bia be say ye no be ba na ya ba be hwe ye nua so ene ye ba konfa no che ye nua keke me nimu a e bia am say dialysis no oda no that means ye kidney problem nti no say ne ohene yere aka no obi abetimi abeboa emfa ho kakra bia obenya bia number na odi tu dwa no wo frɛ na ono abefa no ne wakasa na face de wo betimi de aba bia no wetimi de aba be support yesra ban no ombo industry no na do say ya na yakoye NSMP medi the fresh boy Papa J ye ne ohene message du ene ba be hwe ekeke tare me kwa mero aho ke ya fatu ni say